Saa asɛm no onti fi nyame hɔ anaasɛ onhu nyame enya nyame na aka akyerɛ no na emu wɔyɛ den kɔ. Ɔsɛ na meka ma adwene dɛ. Wɔn sɛ ɔsɛ meka ma adwen mepɛ sɛ yehu di nti a sorry dɛ mu no mo ka ma adwen. Rabbi yɛ kɛse. Kɔ verse 25. Meka ma adwene dɛ. Nya wenya ewurade hɔ ehu mɔbɔr. Dɛ onje no kwal. Rabbi ɔyɛ kɛse. Kɛse ampa. Wɔn sɛ wɔno ɔka na adwen. Enti no obetro ono ane gospel yebehu wo bible nim. Enti ono ni gospel nim no ɛhɔ na wokɔ hɔ a ye wo gidie miensa ɛhɔ na wokɔ hɔ a Yesu mogya wom ɛhɔ na wokɔ hɔ a Yesu bi bewugye wo nkwa bi hyehyɛ hɔ. Rabbi yekese Paul no de ɔkyerɛ na adwen no Yesu bae no na Nyankopɔn ne kasa ano ne ano de ɔno ɔte no no ɔka ena waka nsɛm ato hɔ ama n'asuafo Paul bɛsesa ne nyinaa yebehu. Rabbi yekese ampa. Nti sɛ wote saa asɔre wei mu ne yɛka sɛ ɛyɛ abosomosom man a na nipa ɛna te ya ɛwɔ sɛ wohu sɛ yɛ nokorɛ. Rabbi ɔyɛ kɛse. First chapter 15 verse number 13. Baby a woka yɛ na kɔni 15 chapter 13. Ɔno ni book mu na meko to wafi no. Paul ni book sa 1 Corinthians no ono betro ni gospel misi yebehu enu mu no de sa ansem na hye nti no mo ka kire yen say Old Testament no atwam say de be ya o betimi di New Testament na ye den aye adwuma. Rabbi yekese ba ya no mu refi say Psalms e wo Old Testament aya no mu refi say Deuteronomy e wo Old Testament but o mu preach ya o mo ho no mu quotation eso o mu si atwam. Rabbi yekese mepacho ya mayenko 15:13 but eti atemia Paul kan wa. Rabbi yekese oyekese ampa. 1 Corinthians chapter 15 verse number 13. O say den verse number 13. Yes. Na se wufu soli bi enyi hɔ a ti asɛm no aha na ye de bɛkye Kristosom no na yehu sɛ mfi nyame. Paul na yɛkasa yi Osi se wo sorry bi ani hɔ a kɔ se wufu sorry bi enyi hɔ a na Christ so nyane. Osi se wo sorry bi ani hɔ a na se Christ nso onyane ye kɔ na se Christ nyane a na se Christ nyane ya ena nyana sanka yegyan kan hɔ ye se Christ osi na se wufu sorry bi enyi hɔ a in the Christ so inyane 14 na say Christ inyane ya aha ina nyan ankasa ye jan aha. Rabbi yekese ti asem no o se Christ owu so wie bia ni hɔ a na se Christ enyane a na ekere se Kristosum no wo kan brofo na o se it is in vain. Yes o ye jan o ye kwa ti asem no me pese me ye prove bibi wa ha na mu hu se osomafo asem o ka se Kristosum no emfi nyame nim ho hwe no beti ase efi se Paul na de bai wono no o ka se Yesu ansore a ana se Yesu owu so re bia ani ho na Yesu ansore a na se Kristosum no aha na kire se ejina se Yesu wuye nti na okomu a ye ka kire wo se Yesu wuye ne na asaso ye den osore ye aha na ejina. Rabbi yekese Paul ene de sa ansem yi bai sa ansem we nso enye sa na Yesu kan ye sa ansem we nso enye sa na Yesu ka kire na suafo Paul no a wanhu Yesu da oni na nhia da ono mu na ka se owuo sorry to me bi ni hɔ a na se Kristosum no eye gyan na senti a eye gyan no nso ye be kyerɛ na mo ye hu se eye gyan ebi se Yesu Kristo nyame somafo ya bae no wa be kyerɛ mu se yenkunu nti se yenkunu dia na se ono kura mpo wanwu mpo na wa be yeden wa be sori ti asɛm ni yi. Rabbi yekese nti se wan sori dia ana wanwu dia na se Kristosum ni yeden ayekwa Rabbi o ma yenti aseda. Amen. Rabbi oyekese ampa ena nyame somafo ya wa ma yehu se Kristosum no Yesu anwu nti ama yehu se eyekwa tina ye womu a wo wuntem
yare ɔhaw amanneɛ yɛ den egu yɛn so. Rabbi ɔma yɛn ti asɛ daa. Rabbi ɔyɛ kɛse. Inti woyɛ fufuruni na afei na waba na wofiri saa ɔsom ni mu deɛ a meka akyerɛ wo sɛ ɛyɛ gyan Paul na ankasa ne ka wa. Rabbi ɔyɛ kɛse. Kɔ 2 Timothy chapter 2 verse number 8. Paul na num asɛm na mekyerɛ wo na ma wahu sɛ ɛhɔ deɛ waba ha mensan kɔ hɔ biem na ɛnɛ yɛne asɔfoɔ ni bi hyia na yɛ bɔ nkɔmɔ a wɔn mu gye tum sɛ ɛyɛ gyan nanso wɔn afuntia ɔbɛyɛ da hwɛ ne yere ne ne mba nti ɛwɔ sɛ ɔtɔn ɔyɛl ma wo ɔbɛyɛ da hwɛ ne yere ne ne mba ɛwɔ sɛ ɔtɔn powder yɛ den ɛma wo ɔbɛyɛ da hwɛ ne yere ne ne mba nti ɛwɔ sɛ ɔtɔn nkuto yaa yɛde srɛ nkuto yi na yɛ tɔn ma wo ɛmmɔbɔ Rabbi yɛ kɛse ɛsan sɛ nyɔma a wɔn mu yɛ ni nyinaa nso ɛyɛ nipa wɔn sɛ wɔn papa na ankasa na ɛnam no so na ɔno bɛka sɛ yasoma no na ɔbɛti Kristo sum na ɔyɛ Paul no ɔde na adwen na di kan ti Kristo sum na yɛ adwen kyerɛ adwen kwanti da bia yɛ pɔn ayɛ si Kristo amba yɛ bɛyɛ den ɛbɛhyia obi a anim Rabbi ɔyɛ kɛse ampa mbacho webi a yɛnkɔ 2 Timothy chapter 2 verse number 8. 2 Timothy chapter 2 verse number 8. Yɛnkɔ ni nhwɛ asɛm kɔ. Ase Kɔ. Ka Jesus Christ a. Ate wa sɔre efi ewufu mu. Hyase yie, mepɛ sɛ ɔkan ni yie ma obi ate. Kai Jesus. Kai Jesus Christ a wa sɔre efi ewufu mu. Wɔn sɛ baabi a mema yɛ kan first no. Mema wote asɛ sɛ Paul no ka sɛ wɔanwu di a na ɛhyɛ sɛ ɛyɛ gyan. Nti meaning sɛ ɛwɔ sɛ Yesu wu kwan biara so sɛ wɔanwu kura ɛwɔ sɛ owu. Rabbi yɛ kɛse. By force ɛwɔ sɛ owu. Nti ɔka kyerɛ yɛn wɔ nu tie ɔse kae Yesu a wɔwu yɛ a ɔsɔre yɛ kɔ kan. Ase wa sɔre efi ewufu mu. Ofi David asefum. Demre mensa mpata no. Tie. Numu. Aha. Wo de fesi na wo. Na so akotoroka. Aha. Rabbi yɛ kɛse. Besi empokyire mu. Baabi a mepɛ sɛ wote ase ne sɛ saa nsɛm yi a ɔɔkan owie yɛ na ɔde hyɛ toɔ sɛ me homa me gospel book a me matchro kan ni yie no ɔmo nti ni yie ma me hyase fa bisi verse no number 8 no. Kai Jesus Christ a wa sɔre efi ewufu mu. Yɛ sɛ Yesu asɔre kɔ ofi David asefum. Ofi David ase kɔ Demre mensa mpata no. Dema me nsɛmpa ɛteɛ no. Numu na mo sɔw akotoroka de besi empokyire mu. Aha. Da ɔte bɔnyenyi. Rabbi yɛ kɛse. Kɛse ampa. Ɔse dema me nsɛmpa yɛ den. Ɛte no. Ɛteɛ. Ɛyɛ Paul ne nsɛmpa o. Yesu ni mo ho hwe o. Paul no ɔno ne nsɛmpa ɔno de ba yo. Yesu oni mo ho hwe. Yesu ankasa ansɛm wi wa. Rabbi ɔma yɛn ti asɛ daa. Rabbi ɔyɛ kɛse. Ɔsan ka asɛm bi ɛwɔ Galatians. Wɔn akwa no ɔpɛ sɛ Yesu owu kyinkyin akyin ɛwɔ sɛ owu. Ti na ɔmo hyehyɛ owu ma no no. Yesu yɛ ankasa yɛ ɔmo bewu ngye obi nkwa. Prophecy bia ni Bible nim. A ɛka yɛ sɛ Yesu yɛsoma ne sɛ wɔn bra mbewu. Ade na owu ni ba odwane. Bible sɛ wɔbɔ mpaeɛ aka sɛ aba ɛgya sɛ ɛbɛyɛ ama saa pro wɔre nyɛ den ɛmpare me obi a yɛasoma wafi soro soja sɛ kɔgye obi wabedu na wahu owuo na wodwane afei na wobɔ mpaeɛ ɛnyɛ nokorɛ ɛyɛ plot na ɛyɛ plot maa no te sɛ deɛ plot sɛ ɛbɛsɛ kum Lazarus ɛsan sɛ Yesu akonya ne Lazarus wɔn tena ase na wɔn pɛ sɛ wɔn kunu because wɔn adaadaa nipa by force I was so nti nyame yi ni fi mu ɔno ka kyerɛ wɔ Matthew 7:7 sɛ bom ye bebiew busa ye de be ma wo hwehwɛ na wo behu na ɔno mu abiri baabi adu baabi na ɔbom a nyame tie no no korɛ
Oh, yensua de ye no kure. Rabbi ye kese. Galatians chapter 3 verse number 13. Galatians 3:13. Yensua de na hu se ndada kese ne de ahye yitirim. Nti ene wote ha na wo fi asole mu na aba na ye wo se wo beje mpaibo bi na wakọ asesa wadwen na asole no hwi ni wo. Ko Galatians chapter 3 verse number 13. Ko Christ upon yen fi embra no dum no. O se Christ opom yen like fi embra. Ye de na ye nnome ama yen afi embra dum no mu. Embra nda ben hu. Embra den hu. Embra no ne ndum no mu. Nnumi. Ne se embra na ye de ma Moses no. De enti a omo ka se Old Testament twam no na me kire no. Efi ni book ni on se me homa. Rabbi ye kese. Moses nim we ho hwe. Yesu onim we ho hwe. Peter no mu nyina nim we ho hwe. Eye adwen a nyame somafo ya ba o kire ye se bronsam ene ko hia no wo Damascus kwan so no. Bronsam ne ko hia no wo Damascus kwan so no yusu no be yes a de oye a ene yesi Kristo so. Eye abosom som. Rabbi oye kese. Oye kese ampa. Ko Osane. What ne ye ndum man tie ye de Christ no tie Nyankopon ba no onu ni book no mo kiro se ye de na ye nnome nti Yesu ye nnome Yesu ade o obi a ya hye no ho nkom so oba be di Israel for so nyina hen no Paul so ye nnome o ye de na be ye nnome aman ko na wa kiro ne de na ya kiro se ndum aka obiara osan duado sa ahai Paul ka say ya kiro say nnome nka obi a wosen edua so say ye de Kristo sen edua so anya sa do mo kan ene wo hotete mre no deda kura Yesu maaye na obi ye bone a ye de ni sen edua so nti Deuteronomy e wo ho say obi a ye de ne be sen eye edua so bia no oye nnome wo Nyankopon anim nyame a ne ka kire Moses no kan yo na nyame ama ne baba be ye nnome ama ye be ye no kure Rabbi ye kese. Oh, Rabbi yekese. Now so Paul kire yen say Yesu na be ye den nnome amaye. Esa say ya kiro say obi biara why na kiro ye or refer the books of Moses Torah ni mu no ewo mu say obi biara ye ne be sen dua so no oye nnome na nyame ama ne ba be wu akosen dua so Yesu ade wa ha. Rabbi, Oma enter said, Amen. Rabbi, or Yakese. Yakasampa. Yesu, Sutiasino, Matthew chapter 5, verse 16. Afina me babe chere won semwa. Yesu Sutiasino, one can na po akato no so. Paul say, Yadena ye no me, aman won, efi mra no me no, say Moses mrana, Yadima Israel no. Ye de ne be pepa no ho bone nti enu atwam nti sisi a New Testament no Rabbi oye kese sami ni nyina na ye nim wei nti ndo kure sunsum na Yesu kan ho asem no wa ma na ka yetete ho saa na ye ewu hwe me maame no mre a ye hye Kristo so mase mesusua na ye se ye na ye besi dan na mba so bo na mo nam na eyi ye konsuo arehu na ni nyina chizero a asemo we bia mpacho yenko Matthew chapter 5 verse number 17 na yembusa Yesu se no me no wono osi se Paul se ye de no we ye mra epepa bone a wo mra no ho yembusa Yesu se ye no kra na ko Matthew chapter 5 verse number 17 Yesu ti ase no ti de o kan ko Mamun dwene de. O se mamun dwene de. Me baye ma me bese emra no. Me baye se me bese Moses emra no mamun dwene sta. Na mo me enden. Anade nkwamhyafo no. Ma mase. Na me behye ma. Rabbi yekese. Oh Rabbi yekese. Yekese ampa. Yesu ne kase yo. Emra na Paul ka kire yen se yo de onu Yesu be ye no me pepa ye no. Yesu na yi anu no. O se mamun susu mamun dwin poda
sɛ me bae sɛ me bɛsɛ saa mmara no mentimi mpo na mu me bɛyɛ den me bɛhyɛ no ma nti mmara no atwam yesu adeɛ mmara no atwam oh momma ma no nyɛ den mmara no atwam anaa Rabbi o my enti said enti ahai yehu first lie Paul atwa to yesu so bɛn wo bible nim yesu na nkasa ayɛ den we yi ano ɔsɛ wa masa obɛsɛ mmara no te sɛ deɛ Paul kaayɛ no Rabbi ɔyɛ kɛse enti yɛhwɛ Romans 10 verse number 9 asɛm bi wɔ hɔ Paul no humanim nsɛm a yɛkɔ asɔre dɛm a yɛka kyerɛ yɛn no ene yesu be yi ni nyina no wa yesu ti ase no ɔse wa masa obɛsɛ mmara no afei Paul sɛ yɛde na bɛyɛ no me apepa mmara no nti yɛmfa deɛ wɛn Paul ni yesu wan e beti na num asɛm muya no Paul ni yesu wan e beti na num asɛm yo yankɔ Romans 10 verse 9 ko Romans chapter 10 ko verse number 9 ɔse den there sɛ it's the one who pay mo ka there tie ha Paul na ɛkyerɛ kwan a yɛbɛfa so anya daa nkwa ɛna wɔka sɛ wode wano nti na mekyerɛ sɛ wɔasɔre dan anim wɔn sɛ wokɔwura Kristo so mu foforɔ na oyɛ new member sɔfo timi frɛ obisa wo sɛ wan na yɛ foforo ni ɔbaa ya ɔne yɛbɛsom obi timi ka sɛ me wɔ ha ɔsɛ obra w'anim na waba na wabɛgyina dɔm n'anim ɔsɛ asɛm wei ka di m'akyi anaa meboa ɛnɛ de fa w'anum pae mu ka sɛ yesu wuyɛ ne nansa so ɔsɔreeɛ na woka saa asɛm wei a na wobɛyɛ den wobɛnya daa nkwa anaa meboa ɛni asɔre dɛm nim ɛno ni kɔ na yɛnti asɛm no wa Romans 10:9 ɔse den there sɛ it's the one who pay mo ka there Jesus nye Ewurade tie Jesus ɛne Ewurade yesu nso bae wanka sɛ ɔno ne Ewurade o tie asɛm no yesu ne bae no wanka sɛ ɔno yɛ Ewurade Paul na ɛka to no so sɛ wode wano pɛ mu ka sɛ yesu yɛ Ewurade kɔ na egidi wɔ wakoma mu dɛ na afei wo bɛgye di wɔ wakoma mu dɛ Yankopɔn nya no fi ewufu mu a wɔn sɛ wɔwuo na sɛ repeat wɔ ha akwa wo bɛ sɛ okum yesu chinchin wo sɛ yesu wu by force ebi sɛ wadi kan aka sɛ wɔn wudi a Kristo tum no yɛ gɛn gyan nti wɔ sɛ kwan bi aso no owu na etimi ma ne yɛ den correct and so correct wo de 1 + 1 untimi mfa nyɛ 3 da ɛyɛ den 2 ana meboa kɔ egidi wɔ wakoma mu dɛ Yankopɔn nya no fi ewufu mu a wɔbɛgye wɔn kwa hwɛ nti wo kan wɔ asɔre dan mu a ɔse na yesu agye wo nkwa ana meboa anan okay yesu na ankasa yembusa ne sɛ ɔyɛ Awurade ana yembusa yesu so no so ɔyɛ Awurade kɔ Matthew chapter 19 verse number 16 Paul nsɛm wei nyina ɔde to yesu so yesu ni mo ho hwee enti na asɔre dan mu na yɛ nipa adwin no na obi aba abegyina hɔ no mu na ɔbɔ afɔre a baabi a na mekɔ ma asɔre first no yɛse adeɛ mekɔ ɔsɔfo ma me kitchen hɔ nyɛ koraa mommɔ mmɔden a ma yɛnkɔ fele hɔ ne bɔɔdeɛ ne nduane ne microwave koraa asɛe na ade ei Awurade ohu yɛ mmɔbɔ Rabbi yɛ kɛse Matthew chapter 19 verse number 16 yesu no Paul sɛ ɔyɛ Awurade yɛmmusa n'anum asɛm wɔ ha kɔ na hwɛ kɔ obi ba ha bɛsee no dɛ ɛna tie o wobi o ɛna wɔbaa yesu hɔ bɛsee ne sɛ kɔ kyerɛkyerɛfo eben atepa na menyɛ ma menyɛ onyɛ wie nkwa kɔ na ɔsee no dɛ tie oni awie yɛn nkwa no ɛno na Paul di kan ka kyerɛ yɛn sɛ yɛkɔ asɔre dan mu a yɛka yɛbɛnya daa nkwa deɛ yesu nso te ase nso na obi kɔɔ ne nkyɛn kɔ busaa no wei deɛ obi na kɔ busaa yɛ o sɛ mɛyɛ dan mɛnya daa nkwa kɔɛ na ɔsee dɛ ɛna ɔyɛ dɛ nti na ebisa me papa ho asam kɔ baako pɛ na ɔyɛ papa gyina hɔ Rabbi yɛ kɛse wobɛtoa so yesu na ɛka sɛ
nipa na wɔba Yesu nkyɛn ɛna wɔba bɛka kyerɛ ne sɛ good master ibɛn papa na mɛyɛ a menya daa nkwa ti asɛm no ɛna nipa Yesu busa ne saa de ti na wo busa me papa ho asɛm ɔno ka kyerɛ ne sɛ ɔno no yɛ papa ɛna ɔse da bi ɔbaako na ɛyɛ papa nti aha yi Yesu ankasa twe ne ho fie hɔ sɛ wɔno baako bi wɔ hɔ to aso ɔse baako pɛ na ɔyɛ papa aha na sɛ epɛ dɛ ekonkom a di embrasam no do Rabbi yɛkɛse ayɛkɛse ampa mbra na ɔse Paul ka sɛ wɔtwa mu no wɔn sɛ Yesu asan ka kyerɛ wo bi sɛ wo pɛ sɛ wonya ɔsoro ahemman mu a ɔse den di mbra sɛm ne so mbra na nyɛ Moses ne bae Rabbi yɛkɛse wɔtan kan wɔ John chapter 17 verse number 3 me kyerɛ wa ma wɔhu sɛ wowɔ hɔ nom a na nyame somafo ya ɔka sɛ nyame nnim ho hwe a ɛyɛ no korɛ ebi sɛ saa nsɛm wei contradict no ho deɛ Yesu kaayɛ ne deɛ Paul kaayɛ ɛnyɛ pɛ ɛna yɛn nyinaa yɛagye ato mu sɛ Paul ne Yesu nso yɛbɛfa Yesu nti sisi a Yesu anum asɛm yi ne Paul deɛ na ɛyɛ no korɛ anaa Rabbi ɔyɛ kɛse ayɛkɛse ampa bibacho John chapter 17 verse number 3 na iyi onye wie nkwa ɛna Yesu san ka ebiem sɛ wei nso na wohu a wobenya nkwa no kɔ wodi mmara asɛm no so a nti woba asomdwe tuntum so mu a yɛwɔ mmara ɛson wɔ hɔ deda ɛyɛ mmara yɛdi so ɛno na wodi so wie a na wode wei ayɛ safoa na wode awura ahemman no mu kɔ iyi onye wie nkwa wei ni onye wie yɛ nkwa de wobohu owo no kwale nyame koro no nyinyia a esoma no me kyerɛ Jesus Christ Rabbi ɔyɛ kɛse ayɛkɛse ampa anuanom Rabbi ɔyɛ kɛse ayɛkɛse ampa Yesu nkwagye ho asɛm nie enti mede ma asɛm bɛbɛ wie yɛ yɛmbusa asɛm wɔ ha ɛyɛ nokorɛ sɛ nyame somafo yɛ ɔka sɛ Kristo som yɛ abosom a ɛyɛ nokorɛ anaa ɛnyɛ nokorɛ moma yɛnyi ano moma yɛnyi ano amafo ɔhwɛ na ɔmuntie Rabbi ɔyɛ kɛse ayɛkɛse ampa nsɛm a ɛwɔ hɔ nyinaa yɛ nipa ɛdɔɔso mmiri ni hɔ ka yɛbɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu bebree baabi a Paul na ankasa kaayɛ sɛ yɛ Satan bɔfoɔ na ɛbɛhyɛɛ no ɛwɔ Bible nim saa nipa yi abɛte Kristo som ɛnyɛ ɔsomafoɔ na ɛbaeɛ a na ka yɛbɛyɛ dɛ hu saa nokora yi nti nkɔmhyɛ no a Yesu hyɛeɛ wɔ John 16:12 no ɛno na aba mu no ɔse nokware sunsum no nya baa bɛgya mo kwan akɔ nokorɛ nyinaa mu wɔn nokorɛ kɛse a yɛabɛhu na yɛn nyinaa yɛgu nsɔre mu ba saa na nyame nnim ho hwee Rabbi yɛ kɛse wɔsom ayɛ Kristo som nso nyame somafo yɛ baeɛ no ɔkyerɛ yɛn sɛ ɛyɛ Muslim som no nso ɛyɛ wɔsom a nyame ankasa na soma no ho ɔde baeɛ nti ɛno deɛ na anka ɛyɛ krogyen ma Awurade nyame a na soma ne ho nipa na ɔde yɛ den ɔde baeɛ mfomsoɔ biara ni ho na mmom wɔse Nyankopɔn ka kyerɛ kɔmhyɛni sɛ wɔn ka kyerɛ wɔn sɛ say Allah is one nyame baako nyame nyɛ mmienu ɔnyɛ mmiɛnsa ɔnyɛ bebree nti obi biara ɔba akɔdi nyame bebree akyi no wafi Nyankopɔn no ne som ni mu nti nyame somafo yɛ ɔbaeɛ no sɛ nkramosom a ɛwɔ Ghana ha no asɛe wɔn anka sɛ ɛnyɛ papa wo ɔse asɛe nti ɛwɔ sɛ yɛyɛ den yɛsiesie nti ɛsiesie no na ɔkyerɛ yɛn sɛ wodi aduro pɛ na wasɛe kramosom no nti kramosom deɛ kɔn ni problem na mu aduro die ɛna ama ɔmo ɔhaw nti kramoni bi a wɔtie no saa asɛm wei sɛ ɛnyɛ no kora a ɔno ankasa nso mmɛka ma yɛn ti efi sɛ nyame somafo yɛ sɛ wokɔ Saudi Arabia yɛn di aduro wɔ hɔ obi mbɔ laya
rubutu ne saa nyoma no wɔn nye bi ba ha ebi wɔ ha yɛbɛsi kremosom no koraa yɛde laaya ne ade hyɛ aseɛ ɔse saa nyoma no ɛyɛ boka nyame ni mu ho hwee ɛyɛ abosomde yɛ ɛno na abɛsɛe yɛn West Africa yɛn kremo no even po ɔse aka Saudi Arabia na wakyerɛ mu sɛ agye sɛ yɛgya aduro die ɛna ɔsan ka sɛ wadi aduro wɔ kristosum mu ana abosomsum mu na yɛma oil powder ne saa nyoma na sɛ ne wate ne kasa na wo sɛ o megyae menye bio wobɛyɛ den na deɛ wadi agu wo mu no afi wo mu akɔ wobɛyɛ den ɛno na waka sɛ Nyankopɔn waka akyerɛ ne sɛ wobi biara a wɔte saa no woba n'anim na ɔde ne nsa to wo so a saa asubɔ no a ɔde bɛbɔ wo no ɛbɛklense wo ayi saa sunsum no afi wo mu efi saa agyere a wɔn na Nyame soma wɔn no wɔn na wɔn wɔ tumi wɔ sunsum fi so sɛ Nyame nsoma wa wo ni ntumi tu sunsum ɛwɔ sɛm kafo ɔsi nipa biara ani wo a ɔwɔ sunsum a ɔbɛtu ne nua so sunsum ɛnyɛ no korɛ agyere a wɔn na Nyankopɔn ayɛ den asoma wɔn nti wo tie mi a yɛbɛyɛ afahyɛ kɛseɛ paa yɛn a yɛwɔ ha wo a wohwɛ mi wɔ TV so woyɛ kremoni woyɛ kristosum abosomsum ni na wo a wogyi tum sɛ nkyerɛkyerɛ yɛ a yɛayɛ Bible na nkasa kyerɛ mu sɛ Paul no Nyame ni mu no Nyame ne nkasa ɛyɛ na adwen na ɔde kyerɛkyerɛ saa nsɛm wei ɛwɔ no ane homa nim ɛna ɔde ate asɔre no Muslim som no nso adurodie aba abɛsɛɛ no sɛ wo a wogyi tum sɛ deɛ yɛ kan ɛyɛ no kora 25th December ya yɛwɔ mu ya 7 days conference ɛkɔ so wɔ ha brana bɛgye wo ho wo ba ɔse da yɛdi kan po ne hia ne paa ɛyɛ bɔne fakyɛ yɛn nyinaa yɛ bɔne asɛm a meka yɛ sɛ wote ha na wakɔ malam wakɔ kristosum mu a na wo tie nsɛm yɛ a yɛ kan a na yɛ sɛ yɛn nyinaa yɛayera yɛafom ɛwɔ sɛ yɛba na yɛbɛyɛ den yɛbɛ cleanse yɛn ho ɛwɔ sɛ yɛba na otumfo Nyankopɔn hu yɛ mɔbɔ efi sɛ ɔse sɛ wonu hu na wonu hu fi wo bɔne ho a ɔyɛ nokwafoɔ sɛ ɔde bɛyɛ den ɔde bɛkyɛw anuanom mede manum kasa esti otumfo Nyankopɔn onhyira so man ɔma yɛnyɛ asɛm ne yɛfoɔ na emu ɛnyɛ ne tiefoɔ ɛwɔ konkroni Nyame somafo yɛ ɔde mu nti amen